ebinom kɔɔyɛ sɛ anhwɛ yie na yɛyɛ kyerɛkyerɛfo yɛ ntima kyerɛkyerɛ yie na agye nnipa no bi kɔ a saa afɔ no ɛkɔ no nyinaa wɔn kra Onyankopɔn bɛbu sɛ firi ɛhu paa sɛ wobɛdi pani na ebi a w'ani abere sɛ woyɛ wofam deɛ nanso sɛ woantumi anka no kora no amfa Nyankopɔn asɛm kronkron no a ɛma nnipa no adanka no ankɔ n'anim na ɛmmerɛ ne mu yie na sɛ nnipa no yera a Onyankopɔn bɛbu sa deɛ adwuma no ɛyɛ ɛhu paa wɔ sɛ wo ɛho akonta sɛ mahwɛ ne yie a mena mekɔ mepɛ ne fra hwɛ ne yie a ɛso ne ɛkɔ ɛno nti no metaa mo so a ɛgyina dɛm ayɛ sɛ yɛnnua clement ɛntena sɛ no ɔmo asɛm no tɔfa because quotations bebree mehu baabi a mede bi bɛfa ɛde kɔ na awie yɛ so hallelujah ɛnti mɛsɛ mo paa sɛ wɔmona na ɛnibrɛ sɛ obi koraa a yɛma sa Yesu Kristo akyerɛ yɛn sɛ yɛyɛ asomafoɔ ma no ɛnti yɛnkɔka nsɛmpa no ɛnkyerɛ abɔdeɛ deɛ ɔbɛgye adeɛ sɛ yɛbɔ n'asu a ɛyɛ a yɛnka sɛ ɛgya ɔba ɛne Honhom Kronkron din hallelujah amen na sɛ yɛkɔbɛ yɛtumi ka sɛ yɛnka ɛgya ne ɔba ne Honhom Kronkron din mu a ne yɛabo asu abi akyerɛkyerɛ na ate hɔ a no asa aka kyerɛ yɛn sɛ wahwɛ Bible mu ahu sɛ ɔba no a ɛne ɛgya no a na wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ wonim biribi kyɛ Yesu anaa dabi maɛsta no ankasa sɛ ne papa ɛwɔ teaberɛ pii ɛwɔ hɔ ɛsɛnti saa ɔnka nkyerɛ sɛ siesie baabi ama hallelujah amen abronsanfoɔ no mpɛ sɛ mekasa so hɔ wɔma nka koraa a mede me ne bɛka wɔma ama kwan koraa a yɛbɛbom hallelujah amen ɛnti asɛm no hyɛ me sɛ me ne mo nka na Peter a yɛ owura Yesu Kristo ade ne sii hɔ sɛ ɔbotan no wɔn hwɛ hunu sɛ ɔbɛrima bi a yɛfrɛ no sɛ ɔsomafo Paul woka Romans chapter 11 verse number 13 a ne ɔno a adi ne ho adanseɛ sɛ me mekamfo hallelujah amen moasoa ne nneɛma dodo monyi ne soa no bi ngu hɔ mode mofo adwene mmra ha na mɛkasa Onyankopɔn ama me speaker ɛne ma hallelujah amen anti Peter akasa wɔ 2 Peter chapter 3 verse number 16 yɛnhwɛ sɛm bi wɔ hɔ ahɔ ne yɛde adesua no ɛfiri Peter wọ́n ẹ̀tọ́ so emienu etí ẹ̀yẹ mìẹ̀nsá yìí mọ̀ ẹ̀yẹ dunsia no 2 Peter 3 verse number 16. ọ̀sẹ̀ sẹ́ni ẹ̀ ọ̀yẹ́ wọ̀ ne nwoma nyinaa no. ọ̀sùnmọ́fù Paul òun kúnkún asẹ́mu ọ̀dẹ mmaa no ọ̀dẹ nwoma a wọ̀twerɛ yẹ nyinaa no. Bàtà ọ̀ka yẹ o. Na ọ̀ka yẹ nu hu asẹ́mu ẹ̀wọ̀ mu no nso. Na nsẹ́mu ahodoɔ a wɔka yẹ ẹ̀wọ̀ yẹ mu no. Kenkan yẹ. Emuna nsɛm a sɛdeɛ emuna nsɛm ne ehumina wɔ. Na ɔsomafo Paul nsɛm a Onyankopɔn ɛnam Honhom Kronkron so ade maa no no. Emuna sɛ ehumina wɔ. Na emu ana n'asɛm a wɔka no aseɛ teɛ ɛtene emu ɔtene. Na wɔn a wɔn sua adeɛ no nso na aseɛ nti wɔ mu no ɛtoto ano. Hallelujah. Amen. Sɛ Honhom Kronkron anwura wo mu a mo wantumi ansua deɛ yie paa. Ɔsomafo Paul nsɛm no wobɛtoto. Na woka so a wonim sɛ yɛ woka no woyɛ right. Ɛnso ho ayɛ.
and some move down the end. It will buy a set. Everybody is a bit year, and you tell me, hallelujah. Amen. It is my new one, the year. My nature for power. They get them. We have to be happy. And you see now, and you are praying. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. And on your good person, Obisa shadow, your better soon, answer, and I said, your cousin soon, will be pardon, will be baby, and I so we tell me who said, will be ground. And I said, we are a brother, if you are with your those that are soon waiting. We need baby, and I and the other same here, Paul, a 12, Corinthians, chapter 2. Verse number 14 and 15. Now I was 17 shadow First Corinthians chapter 2. We have 3. Corinthians. We never know. First Corinthians chapter 2. Now our company need to be no wrong penny any to me any one chair pefe anyone so any amen. Amen. Eduna no papa ya so ensa no atwa ya ewo achede mu a etia ya no. Hallelujah. Amen. Paul said, yet so that we to be in a body. I said, you are not the cover. What people and Sano and Traya, and walk, I said, you know, now it's here. What people now, once in a year, we got some ransom. I know ransom was in the walk. Why you I said, you know, now it's here. What people and the answer may be away. Leviticus. We have heard Deuteronomy 27. The answer is 27. Deuteronomy 27, verse 1. Deuteronomy 27, verse number 1. Take one day and man apostle. Yeah, well, I'm the former, I'm not some doer. Now, at the Apollo and the Apollo and China, most a try and one addition check. Now, when I go back to myself, I want one more time, one more someone, one for a poor artist here and in there. Na ọmọ nfa aka na obi nkan na mo se ni dan panifo ni ehye o man se mo ni mransam a me hye mo no so nyina so ada mo betwa do na akọ asase e wade mo nyankopon ade ma wo so no so no fa abo akase esisi ho enti mo ko do na ya mo fa abo akase mo wade mo ba ma wo ho wade emuni abo akase a asuso na mo fa nsisi na fa aka do sra ho no Sunday obi ya big ball obi kai of a transfer
no the white paint a painting. Monfa ataro and painting a so. Kekan. Nature and name sem eso. Nature and name sem eguso. Da wo beto maka asase a wadu Nyankopon edema wo so no so. Amrabe kekan. Asase a ese nfusuo ene ewo so. Ko sede ewade wada Nyankopon ahye wo no. Kekan. Na mo do dan etwamu no monfa abo yi a mehye mo enayi etisi ho awo eba peposo na fa akado osra ho ko na si ho afoributi ama Awurade Nyankopon abo afoributi a ko madade eso ewo so na ebo no so abo no fa mo hwe ebo a obi fa sika grand so na mo fa tisi ho na mo fa big balls ko aboa amuamu na fasisi Awurade Nyankopon afoributi a na ye meya afoributi a ho azuzo na ye bo ba afori ama na bo oso ohia afodi ma Awurade Nyankopon enti ho no so no abeya ohia afodi ama Nyankopon na bo asumdua afodi na bo afodi afodi na di wani Awurade Nyankopon anim akọ na kra emai nsem enyina gu aboa no so emai nsem no sei baby emai nsem ko fa kuchire emu ye na Mose ni asafo Lewifo no kasa kire Israelfo ni nyina se Israel munya asumtie ene da yi wanye Awurade Nyankopon oman entitie Awurade Nyankopon ene na di emransam ne na sade a mehye wo no ene yi eso eduwa kono na Mose hye oman no eda no ase mododan mutwa emu no yenu mu na enyina garrison people asu enhyira oman no John 26 verse number 26 Deuteronomy 27 verse number 27 eno me enka de won fa emra yi emu nsem enchi ho se obeyo enti agwa no so amra no me enka de won fa emra nsem izo se obeye no man ni nyina nka se amen na bosa na oman ni nyina nka se amen na no me enka na ko ya sa bone mi o me ya bone me ma ni me na da na masifo nyina ya shiwo masi enti na ya shadia na entia bipa ani yesu ba yi mo bi sa ni mo go yi refi we e branse bi kika kan Pastor Honesty verse number 27 next amen enti to was na ba mu say sa we e na yesu to ko sa temi am so we yi afriko enti anya e branse bi e wase na na wo ye ga kicho e wa se bi mu a etiaye hallelujah amen ade let's say dia fire revelation verse number chapter 14 verse number 12 edi samuman eti edu nan no kike mu a eye edum yenu revelation 14 verse number 12 open 30 akopem 13 ehana amtefo awu atotọwọ obi a umetime aya ade a yebe frosa omutini ne bo asoto aha ne bo kekan wona wo pro Nyankopon ahyɛdeɛ ɛne Yesu didie mu ɛwɔ hallelujah amen di wo mo a so ka English nkra ede wo be ka se wo mo a ekura Onyankopon the commandments abrasem do wo mo ekura Onyankopon ransom ene Yesu didie mu wo mo ne amtefo a wo bo asoto a ho mo be ka se 13 is Revelation 14 verse 13 ɔse ɛne yɛ tɔso ɛnan amete ɛne bi firi ɔsoro a ɛkaa sɛ twerɛ sɛ nhyira ne awufuo a owu Awurade mu efiri sese ɛrekɔ honhom ne se amen
wɔn brɛ mu na wɔn nnwuma adi wɔn akyi. Hallelujah. Amen. And Tansana, as of one can, or can 12. So we will know yet a Fusuma and transportation radio in the Ominan home. What just say, 14, chapter 14, 13. But all the free drive for that, I said, what we're doing at the Pom Ransom, and you can start again. No, I can't say, who used to more open at the point. Daddy, you are doing at the Pom Ransom. And he is was yes. Now we were at the I said, Amen. Amen. And a young shadows as well. Soon. Corrections are corrected. We can't say, corrected to me and Jimmy Dunson. Kolose eti a emienu no. Kiche mu a eye edunson no. Na enoma a ebeba no sunsun nko a. What? What say? Book of verse 16. No, I can 17. Colossians chapter 2, verse number 16. In terminal for Biara anymore. And Muma obi emumo attain. And the answer so, otherwise, and what obi mu attain. Adriane. Zabiane. Anna. Ana afase. Ana osrane foforo. Ana home ena FM. Hallelujah. Ana anonie FM. Ana home na. Hallelujah. Fasa 17 so. Na ye enoma eba no sunsun enko a. Hallelujah. Entobiti zaase mo ise ba. So, yesi ma obi mu aduane a udie ate afase anaza mena. Okay, English now, because it's Sabbath. No the extra so. Hallelujah. So, Usha Leviticus 1. Etia adwenu miensa. Etitemu a ayedunu, yakinga awade ente wase ayiye ba. Nieu Sabbath. So from patriotism be me. Leviticus 23, verse number 15 to 20. Leviticus 23, verse number 15. Senior Moses etwe enie. Na monka ena infri homeda no achiri eda. Hallelujah. Afase ni mo. Homeda to say enede yi, safase ejiremu a ena homeda yi. Homeda achi a eyekosia na aganka homeda no. Yansa kai ena kinkai. Osi na monka ena no infri homeda no achiri da. Da mode ohim wadi ohim efin. Wadi da mode ohim efin no. Enye adapen no enso pepepe. Hallelujah. Homeda achi no. Monsa kai ena makunsu. Enu so nya homeda. Enti wo mu di afase mu a. Saa ni nyina se na wo twa aduru a. Who mistake na ye dwadi bia wo mu a etimi chinku eka meda ana Kristo baaye wo be yi saa afahye ewo home na enu wo be yi saa home na the Sabbath na fi na ya ko na ko da kunkun meda ana wo be yi fi na yo na Jesus the sai kan pass you. Verse number 16. Monkai adeduonu inkoti homeda etoso enson no achiri da eso. What is homeda yo mu ba akukan. Homeda etoso nson. It is our affection no. Kemo affection no. Enu ohu affection no. Na omo homeda be brebo. Ai edu ho a. Untimi na iba homeda ba akukura yitimi diso. Hwede yede. Na afection du ho na home na entoso.
dunia kɛseɛ ɛne Yesu baayɛ no wɔbɛyi afakyɛ no sɛ afakyɛ biara no mɛni twam afakyɛ no enti da biara no bɛdi abɔɔdo no monkaa no enti Yesu Kristo nana Mose ɛma wɔn twam afakyɛ adidie Yesu baayɛ no wɔbɛyi twam afakyɛ no afi ɛno nti na yɛn nokora gyidifo yɛnni twam afakyɛ na sɛ yɛnni twam afakyɛ adeɛ a ɛnti yɛwɔ home na bebree wɔ mu a ɛduru hɔ a yɛntumi na adwuma ka sɛ amen wei na yɛka ho asɛm sɛ ɛnyɛ Onyankopɔn ho ne baakronkron ho asɛm koraa ne hɔ nti ɛsɛ sɛ yɛsua deɛ yie ɛnyɛ saa yɛbɛtwitw hallelujah ayɛ mo dɛ Nkyɛmu a ɛyɛ baako no korɔ no efi asɛm ɔsoro asɔfodie verse number 1 ɔsɛ na asɛm a yɛrekan mu titire nie yɛwɔ saa ɔsɔmpanin a wakɔtena tumi kɛseɛ ahengua no nifa hallelujah amen asɛm no ɛwɔ titire paa ne mu odu Mose brasa no ne ɛwɔ asɔfo a abusua bi nko a ɛne ɛtumi di na yɛn deɛ yɛnyɛ ɔsɔfopani a wakɔtena ne papa ɛnifa so kenkan ɔsoro sɛ konkorobea ɛne nokora ntomadan a Awurade no a na ɛnyɛ onipa ɛpamoyɛ ɛne mu sɔfoɔ hallelujah amen ɛnto Onyankopɔn ayɛ ɔsoro konkorobea a ɛnyɛ deɛ onipa pamoyɛ na Mose no mu deɛ ne deɛ ɔbɛkenkan asɛm kenkan verse number 3 ɛtifi asɔ sɛ Mose mmara ɛyɛ honhom fam nneɛma nsususoɔ wate kenkan na ɔsɔfopanyin biara wɔhyɛ no sɛ ɔmfa ayɛdeɛ ne afɔdeɛ ɛma Mose mmara so sɛ yɛsu obi ɔsɔfopanyin a ɛduru na asɔfodwuma so a ɛsɛ sɛ ɔde afɔdeɛ ɛkɔma Onyankopɔn ɛwɔ afɔnudua so hallelujah amen nti ɛsɛ ɔkɔwura ntomadan mu na saa ntomadan no Onyankopɔn kyerɛ nipa ɛna ɔde nsa yɛɛ saa hallelujah amen kenkan enti ɛsɛ sɛ oyi nso anya biribi a ɔde bɛma enti ɛduru hɔ a ɛsɛ sɛ ɔsɔfoɔ no onya biribi te sɛ odwan abirekyie a wɔn ni dɛm ɛde nkuku na ɔmo de akɔpata wɔne aman hallelujah kenkan na sɛ ɔwɔ asase so deɛ a anka ɔnya ɔsɔfoɔ mpo na sɛ Yesu sɛ ɔkɔtena ɛne nifa so yi sɛ ɔda so wɔ ha wɔkyerɛ ɔsɔfoɔ koraa kaeɛ anka ɔnyɛ ɔsɔfoɔ mpo ɛfiri sɛ ɔsɔfoɔ a wɔde ayɛdeɛ ma no sɛdeɛ mmara no teɛ no ɔwɔ hɔ dada hallelujah amen deɛ wɔde ayɛdeɛ ma no sɛdeɛ mmara no teɛ ɔwɔ hɔ dada kenkan wɔn na wɔsom ɔsoro nneɛma ɛhwɛ soɔ no ɛde sunsun hallelujah amen ɛnti Mose bira no so no ɔsoro nneɛma ɛhwɛ soɔ no ne sunsun woka English na wɔka sɛ shadow Mose bira no
ntomadan na yɛ shadow nti sɛ ɔtɔn pa a wɔka shadow a na yɛ nyamara nsɛm di wɔn a wɔbɛkyerɛ mu ha adeɛ a yɛ shadow ayɛ ntomadan ɛmrɔnoma adeɛ kuku emogya yɛde pata twam ɛtam ɛne twam afahyɛ ɛne yɛka no sɛ ceremonial laws no ɛnyinaa ɛyɛ sunsun. Hallelujah. Verse 5. Verse number 5. Ɔsɛ wɔn na wɔsom ɔsoro nneɛma ɛhwɛ soɔ ɛne sunsun. Te sɛ deɛ asɛm a bere a Mose ɛbɛsiesie ntomadan no ɛbaa ne nkyɛn a ɛsɛ hwɛ yɛ ade nyinaa sɛdeɛ nsususoɔ a wɔkyerɛɛ wɔ bepɔ no so ɛteɛ no. Hallelujah. Amen. Ɛtɔ na nkɔpɔ kyerɛ Mose sɛ yɛ wei se ɛnsesa no wɔde measures ma ɛna ɔyɛ ne nyinaa ɛyɛ ntomadan ɛna ɔde kyerɛ wɔ. Enti ne yɛ sunsun na real mind ɛne Christ ɛna wabɛyi ɛfiri hɔ. Hallelujah. Amen. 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 Enti wei ɛne nneɛma a yɛbrɛ ne nti wei bɔ ne tɛtɛtɛtɛtɛ ɛyɛ sunsun na ɛnyɛ mmaransɛm duro. Mmaransɛm duro deɛ na ɔtwe baako sɛ deɛ kan ne baako pɔn sɛ fún yia nti wɔbɔ yɛ kɔ ɛwɔ maraka kenkan maraka no so a eti yɛ na ɛgyem baako kɔpum ɛne yɛ wɔn yɛ asɛm a yaako pɔn de bɔ yɛ kɔ ɛdima asɛm no bɛ wie yɛ a because. Odiifo Malaki mu ma ne tie na nkyɛn mu a yɛ baako no na hwɛ ɛda no ɛɛba na ɛbɛkye sɛ fon no. Onyankopɔn sɛ ɔbɛbu wiase atɛ na ne gya no a ɔbɛsɔ ano ɔde kyerɛ fon no biara ɛdeɛ gyina kekan. Na hwɛ ɛda no ɛɛba na ɛbɛyɛ sɛ fon no na ahantanfoɔ nyinaa ɛne obiara a wɔdi abɔnefosɛm ɛbɛyɛ nkyɛnkyɛn ma. Hallelujah. Ahantanfoɔ ɛne obi a wɔdi abɔnefosɛm no wɔbɛhye wɔn te sɛ nkyɛnkyɛn a ɛhyɛ kan. Na ɛda a ɛreba no ɛbɛhye wɔn. Asafo Awurade na wɔseɛ. Onyankopɔn no asɛm ni kɔ. Na ɔrehia wɔn ehini anaa eduban. Ɔbɛhye nnipa dɔbee ne abɔnefoɔ kɔ. Malaki 4 verse 2 no. Na mo a musuo ne din no tene owia ɛbɛpie ama no. Hallelujah. Enti obi a wɔsoro Israel Nyankopɔn din sɛ Onyankopɔn aka sɛ nsa no ɛne yɛyɛ nokorɛ na mmara nsɛm di n'ani so tene awia bɛpie ama wo. Na ayaresa ɛwɔ ne ntaban ase. Hallelujah. Amen. Na Onyankopɔn ayaresa ɛwɔ ne ntaban ase bɛpie ama wo. Kɔ. Na mobɛfiri adi awuhuri sɛ ɛnantwibuwa. Na sɛ wotumi to Onyankopɔn asɛm ne mmara nsɛm so yie bi a wobɛfiri adi sɛ nantwibuwa a wɔde di atɔ. a wɔbiri na abɔnefoɔ deɛ wɔbɛhye wɔn kenkan. Na wɔbɛtiatia abɔnefoɔ so. Na abɔnefoɔ so wɔbɛtiatia wɔn so kɔ. Na ɔbɛyɛ sɛ nson mo nan ase. Na abɔnefoɔ bɛyɛ sɛ nson kɔɛ kenkan. Ɛda a meyɛ no ɛso Asafo Awurade na ɔseɛ. Hallelujah. Amen. Nti wɔkenkan yɛ no ara na wɔkyerɛkyerɛ no ɛna ɛdeɛ paa no ne abɔnefoɔ ɛna wɔkyerɛ verse number 4 no a yɛkenkan no last week ne sɛ Kɔkɔbɔ ne bɔhyɛ. ɔbɔ ɔkɔkɔ sɛ yɛne mo ahorowe ɛsɛ monkɔ apam foforɔ mu a mommɔ mo werɛ mfi mako a Mose Monka mako a Mose na mehyɛ no Herod no so. enti na ɔdwe baako na kɔkenkan yɛ no ɛna ɛhu sɛ ɛyɛ mmeranteɛ no du ɛho asɛm na na ɔka enti sɛ obi angyina a ɛne mmeranteɛ no du yi so a na wayɛ abɔnefosɛm. Enti Paul kan no Romans chapter 7 verse number 7 ɛnu asɛm no bɛ na wie ya Romans chapter 7 verse number 7 verse number 7. wɔsi sɛ Ɛmara no yɛ adepa
pa ɛkɔ danko kasa amen. Amen. Ọ̀túnmáfọ́ Paul ebisa sẹ enti afọ yẹ bẹ kasa yi. Enti sẹ yẹ gidi fún ẹ ọpọ fún ọsùn fún yìí yẹ bẹ kasa yi. Ẹ̀mìrà no ẹ̀yẹ bọ̀ni àná. Òbísà sẹ ẹ̀mìrà no ẹ̀yẹ bọ̀ni àná. Yẹ bẹ bẹ sẹ ẹ̀yẹ bọ̀ni abẹ́yẹ. Sẹ ẹ̀yẹ ceremonial law àná sẹ ẹ̀yẹ moral law ẹ̀yẹ nàkó pọ̀nmọ́ra sẹ̀ káyẹ̀ kọ́ ma. Dẹ́bi dà. Wọ́n sì dẹ́bi dà ẹ̀mìrà no dẹ́ bọ̀ni ẹ̀mìrà bẹ́yẹ. N'ewu sẹ ẹ̀yẹ ẹ̀mìrà no ntí a. Sẹ ẹ̀yẹ mìrà sẹ mìrà bi hɔ a. Nka mi ni bọ̀ni. Sẹ ẹ̀yẹ mìrà sẹ mi du a nka wọ́n ẹ̀dẹ̀ wọ́n mu bọ̀ni. Ka yẹ ni bọ̀ni káyẹ̀. Na sẹ ẹ̀mìrà no anka sẹ. Ẹ̀mìrà no. Ẹ̀mà wọ́n ni mìrẹ adé a. Ẹ̀mìrà bẹ́ẹ̀ ẹ̀yìn rẹ̀ ni mu ti sẹ́. Nka mi ni akɔnɔ. Wọ́n ẹni mìrà bẹ́ẹ̀ ẹ̀mìrà bẹ́ẹ̀ yà. Ẹ̀mìrà sẹ mi du. Eti sẹ ẹ̀yẹ ẹ̀mìrà no a ẹ̀ka sẹ mu ẹni mìrà bẹ́ẹ̀ no a nka mi ni mu mìrà. Hallelujah. Kwae. Na kyekyɛ mu a ɛyɛ nwɔtwe no. Na abɔne no na mmara nsɛm no ɛso enya akwan yɛ akɔnɔ nyinaa ɛwɔ mi mu. Enti ɔbɔnsam wuru sɛ ɛmoa ni mìrà deɛ woyɛ a wato Nyankopɔn mìrà ɛna ɔfa akwan bebree so ɛno nso na ɔde nam so a ɔde daadaa ne if. Hallelujah. Amen. Enti mìrà nsɛm no ɛyɛ adeɛ a ɛkɔ danko kenkan hɔ. Na sɛ mmara ni hɔ a. Na sɛ mìrà ni hɔ a. Na bɔne nso ɛwɔ. Wɔte enti sɛ mìrà nsɛm no a ɛka sɛ mo ani mìrà deɛ sɛ ɛni hɔ a na bɔne nso awu akristofoɔ adeɛ ni yɛsua a afei deɛ yɛsua tra abɛyɛ sɛ mìrà nsɛm no adwuma ɛyɛ sunsun. Hallelujah. Paul sɛ mìrà ni hɔ a na bɔne nso awu. Bonieu. Paul nso ní àmàmà kwankyerɛfo wọ́n sì mú ìjọ ní nsúà mẹ́. Sẹ́dẹ̀ mi hwẹ́ Kristo Sẹ́dẹ̀ mi sùn. hwẹ́ Kristo sùn. Sà. Wọ́n kíkan yà wọ́n sẹ́ ẹni jí nà pọ̀ wọ́n. Wọ́n sẹ́ mi. Sà. Káyẹ̀. Kyɛmu a ɛyɛ nkron no. Na me deɛ. Na mi deɛ. Makɔte mmara no matena ase pɛn. Paul tẹ́ ẹ sí bọ̀bẹ̀rẹ̀ fún apẹ̀. Kọ́. Nanso mmara asɛm no ɛbaayɛ no. Ẹ̀mẹ́ sẹ́ báyìí. Bɔne enya ne bio. Kọ́ kíkan wọn. Na me deɛ mi wui. Na mi hu mmara asɛm a wɔde ɛrekɔ nkwa mu sɛ ɛno ara na ɛde me kɔɔ owuo mu. Hallelujah. Amen. Àmàlà nsẹ́m a yẹ kọ́ nǹkan mu no mìrà nsẹ́m do. Ẹnu ara na sẹ́ wàá yẹ ni yie. Na o tó a ẹni bí kò mu. Hallelujah. Àmàlà náà kẹsẹ̀ ẹni ẹ̀gbọ́n. Wúkọ̀ di ẹ̀gbọ́n a ẹnu ara yẹ bẹ kọ́ ọ̀tẹ̀. Hallelujah. Amen. Ẹ̀dùn wúkọ̀ ẹ̀ James chapter 2 verse number 11 to 12 ọbẹ̀ kyerẹ́ wò sẹ́ ẹ̀mìrà nsẹ́m ẹni wọ́n di bẹ́ẹ̀ bí ẹ̀ nà tẹ̀. Hallelujah. Pick up on it. Na bɔne ne nam mmara nsɛm nso enya akwan daadaa no. And on was he a mokro? Say the last Emmanuel Beja Albo Church and Pine the first one. You prolong getting. So I said the news church. A prayer of some first united. And I know church and prolong getting. My book our tax. Tax. I don't really be a man. So, 12 years. And a penny drug as a draw or cancer, a mocro. With tax. What was it you see here? The name of the crowd will be shame. Not a brown one. Let it be what. Take our money. Verse number 12 no. Eti mmara yɛ kronkron. Enti amra somebody ya kronkron. Ade ya kronkron. Na obi si wasa enye. Na yɛ trene. Asai ni di ba ko de trene. Sa. Enti obi bi sa Yesu sɛ ade ade papa na menye. Na menya Na menya dan. Ɛna ɔka kyerɛ ne sɛ wini mu nasa. Wɔsi Hallelujah. So say me this. if you more fast. If you more fast than me this. Sa.
And was a man as a minimum, because a year and say, was all. One is and Casabi, if you know fast. So, what I am saying. What's why I did? I can't remember. Now, when you say, I'm not saying, I ain't not the any other. Now, I do not go on. I will know me. We see how winning in a won't let me never yet. Not for 80. And to control on that in your house. Nothing poor women. Maybe the match. We can't in his house. I did it. Why? Papa, wait is serious. Make control of me. Let me do it. Let me do it. For sure. What? Hallelujah. And to answer we do it now, sir. If you just say, we don't have to go out or some. We don't have to need it. It's true. Talking can you about we don't have to go out. I know the bomb or so near Sasia or Bray. I will only feel it, man. Now, I shall answer we do say, make the bomb you are saying, I'm a Bray. It is trouble. Muduwa. We did not say they are getting now. The other person is already there. Me brave. And the most so open free with you. Sir. And if I am not free, I'm not a young girl. Because I said, I don't know what buyer for the America I said. Yeah, I'm from free. See, I really never feel when I'm back who I'm missing. What did the problem of Arab one? Or come here, citizen and so. Say amen. Amen. I'm so humble. You're a penny. Humble. Penny calling. My good calling. Sesame, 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 for 5 more. Hallelujah. Amen. So, Papa, yes, we, any Moses, may come away, may all way, that's in Gacha. Now, Marshall was through you. Moses, I never be aware of the floor when I go on down the soul. Ama, or ye in poor, a free person. I don't go Kana. Now, so I will tell us, and what will we? Saa papa Yesu wei ɛna wɔde yɛn afiri ɔtamfoɔ nsam ɛde akɔ Onyankopɔn nkyɛn a yɛkɔ a yɛngu biem wɔn nsɛm kɛseɛ paa wɔn nsɛm wɔma ɔmutɔno afahyɛ ɛne adidie Yesu abɛyi afiri hɔ enti afahyɛ no ne anoneɛ no ɔyi afiri hɔ ɛne ɔno ara bɛma yɛn Awurade adidi ɛyɛ ne nipadua ɛne ne mogya sanse empapo ene ruaba no jaama ne mose eno de ba fo die gra ne ye hye the real blood aye enye mpapo mo jaama ne bo mpaye adono any Christ ni mo jaama
they say amen dear. Cause amen. Amen. And the young so papa yes we Moses idea we piano na yesu yes be here the real one. Moses be di at the piano when yesu so kasa at the when you na ko kasa ya ordinance 40 days 49 ana odi wala yesu so ba ya onu so obe he de ma ebi eso onu so echa fasting ti say once a year 40 days 40 nights. Hallelujah. Amen. And Moses and the yesu so more than say with Deuteronomy chapter 18 verse number 15 woman from an because maybe I don't tell. Verse number 15. Also, if wa ofru mu a ofru nuanu mu etese me na awurade Onyankopɔn bema no so ama wo. Amen. Ono na mu tie Moses ebe wo. Ana ofri Israel fo nyina no se me beko. Na dache titi. Odifo a otisa me. Mu nuanu ena awurade ebema no so. Ana Onyankopɔn ebema no so. Enisi munti. Enti ya munti na wonte du for no akwa. Wo mu ni jam se akwa be pim. Enti ebe to sane du for no bi ni Yesu ni. Sa se se de no musi ahwehwe Isaiah. Na wo ma ni antu se Joseph a. What they say, we are carpenter. Ena oba wo sama. Ye wu Yesu kra de ya wo ni go. Enti se de no musi pita Yesu. Ni se do misi ti Yesu wa asem na owo ni se wo ba ya wo mu problems ya so etwa aso ai nkra John I shall na etia ba chiri do ga ni e go tani na Yesu ti wo he no sa endi ye kinga ni wa sama ye mi a mi se no ko ye se we ni one of Isaiah the people are begging you. Say so many in Marcos prison. Hallelujah. Amen. And to wait with the job, Moses and the word answer said, or different to 7 million. Anna or the people be in our it will not Anna Muntiam. Hallelujah. Amen. Yes, Jesus Subaya. Now I know to Moses word answer. Oh, John chapter 5. John chapter 5, verse number 45. Who does okay how is it? Ose Moses hu achinjie. Okay. Verse number 45. Ose emamu susu se me dum betwa jana nim. Anti yetu baya. Ogunusa omani ni musa. Ogomo mo na fufuru bi. Say the na we kai mighty bua. No ka jam say. Mo ni wa bi say me wo bi bia. Me di be say mo say emra no. Edma ko na ko ani. Na dia odi mo betwa no wo ho. Na dia odi mo betwa wo ho. Wo ho. Ono ni Moses a mo de moni ato no so no. Oni ni Moses mo de moni to no so no. Ni nsabo. Na se anka mo di Moses dia. Se mo di Moses dia. Anka mo baje me suma di. Anka mo so baje me di. Efisa me hu asam no na tworo ye. Hallelujah. Amen. Efisa me hu nsabo. Ono no wo tworo na tworo ye. Na se mo nye ma tworo sam no eni a. Na se mo nye tworo sam no eni a. Mo ba da mo je me suma di. Enti se wo obi so ani Moses tworo sam na se mo di ni a. Ebe ni no obi to
di Kristo edi so ye Kristo ni. Question. Yes sir. Say what say attraction me. I am not say we are. Now what can I say? I'm not like I said in your way say what. So who say who ni so now I born again we apart from us of war. Now why did you say attraction me yeah. Abandon no Christ is what imagine. Well, no one knows our question. What's in the moon? Someone in the train. Hallelujah. Amen. I have asked Timothy. Verse number 45. Was a moose who said, made the butcher Jeremy. Now, you're the butcher war. You're the butcher war. Only the boys are what the money are to the swan. Nasa and Kamuji Mose dear. Kamuji Mose dear. Kamuji Sumedi. Kamuji. If you say we want someone to try it. We want someone to try so we differ to send American. Nasa one in a trace of them near. Nasa someone need wants to address them in the night. Then the magic means something. I don't know what has been a Christo farm. Hallelujah. And the young secret to be cry a John, Revelation chapter 15, verse number 3. Akra no the church one I Revelation and I did chapter 15 verse number 3 no. Na what you Yakopon akwa Mose dom. What? And John. We're going to call back to suppose. And it's already who we are. Oh, sir. When I go back to Tiffany. One language. I don't hear. One more. That's how I do. I'm from Bibia, sir. Or two Mose dom. Mose. Any about man dom. Any entity of them. But some can power. So from anyway, move now, who can Matthew chapter 17? About yes, Christo, a creation, as you have for the show, or Fred Pira, religion, no near. What Bible just said, the new shrine. I think about any fita. The open man said Moses. Any Elia. What will go to know here? I think they Peter near this side. Yabatra here, now we have what things. Make him message Background. Mercy background and Moses. Mercy Amma Elia. Hallelujah. I don't want to look at you on the side. Hey, when Christ went out, why did we talk about? So many. Why does it want to be? There be. Why did we talk about? So many. Intimutiano. Hallelujah. Amen. It doesn't pass. Yes, man, and this one I try to say that the gospel. Some will be assembly enter and before. I don't suffer. You are here to go. You so you are couple any ramble. What do we secret in your Amen. When the true be out there, and the devil be out there, when I go and follow no one to us. Amen. No one who said, or brand Christ. Or say, oh, Dimmy Betty was the man, and couldn't point it. And also I know brand. Now, this is our father's work. A man said, Moses the trade. Faso. Wait my good at the country. Who will be breaker? Nancy so. Why not go enter a new trade? Amen. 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 Bonsama penny. And someone is a sample. Sabria, opening a day, and some